tie bia Kristo Yesu basaba said the tie bia Jesus Christ abasaba bio na amada yafurum amanipa wono Jesus amada yafurum amanipa wono amaya dikan no oba sendi fatebia be say yafurum abosoma nkro ma ya chimo no wo no sade ya wo me ane so yesi wo jeme so amen o ma kwa mo obi so ne sakatra ne satata o ma kwa ma ye dware o ma kwa ma ya tete aduane hye na no o ma kwa ma ya de ni hye akire o ma kwa ma ya manunufo o ma kwa ma ye tra na de di tire ni pa bia ensuro ni na ade it's not jeme so amen na ne maye tosu bi onu no o ma de sabio o ma say yafurum ama nipa nyamo no ngono ama koro no o jeme so amepe amen o ba ne say nyamsu wodi ni nyamsu anaba animo nyama wonyina aka no hono odeba na bana oba no atamu oba abebuat na onam na tamu oso aji wana atena na nkwa woje meso amepa amen na ade amawo nyame mu ni sha amaya dikan oba ha na da oba pie no so oba usama dikaka amaya dikan ojabofo ni nyina wo soro Gabriel kwana mtofo na bakano amoja hapo ya babu anu wa ni wiase asetena ye nyama ho ana onene ni ekabo bu ya adwuma na maya etosu bionu a oba no woje me so amapa amen all the strength of God nyankopa ho odingi what the man about na bofu dono wo soro anso nyina ka ho abaka ti asefo 9 panifo aduonu na ma he the true ho na hiwa bofu wo nyina sifo because omo power that is the end of this earth, the end of sinners and Lucifer and the foreign angels. The kind of one that tells us that you become halal, come Nigeria for. One of the tells America president, I don't grab a swap a swap to almost. So I say, it is a oba what with ammunitions. The army didn't answer the power of massive. Because you are not crying. No, you can't go for it. No more. I'm afraid to be paraban. Other killers. What do you say? Almost 13 son. I bush time. And wait. Clinton and Obama. Almost try say that Achilles and Taliban. That is why Osama bin Laden. Yes. Two because no one at the head of them. Father Christ, I would say Satan. I mean a buffalo, I say a new of family. And to all the angels, as from other fights against you. Now what a woman said, no, as a summer could I know see a judge, I'm a watching person who do Hubaba the center. I saw the Hubatano, or the Prawaka.
aka Satan wode wakɔ gye tie ne ye na deɛ bɛmena ho sɛ wode ho apata no ɛne sɛ yɛbɛwune Satan suba wɔ mu ama the spirit of Satan nso yɛbɛhunu wɔ mu. Number 1, Satan wɔyɛ korɔmfoɔ. Number 2, wɔyɛ murderer. Number 3, wɔyɛ torofoɔ. Number 4, wɔyɛ daadaafo. Number 5, wɔyɛ niberefoɔ. Jɛmɛsɛ ka sɛ amen. Wodi afia. Don't try. Anya wɔdwen sɛ na ma Satan suban atena me mu. You need to repent before. And say that Christ ababa wa idea by baba. Obon sa wa ya dia. Amemo abaso sa obon sa mo. Aya dia. The son of the Christ baba to. Awa tena na e kwa so le bia. Oje be so amepa amen. Amen. Sɛ yɛbɔ awareɛ sisi obi bɛ awareɛ asafo yi mu a yɛ ana mehwɛ yɛ mmaa ne titiri ɔhyew gyeme sɛ amen yɛbɔ gye so te asɛm ne ye mebusa sɛ ana so Christ ba wobɛyɛ dɛ yɛmu nipa babere wɔ yɛ mu a the product of Satan awɔ yɛn hɔ yɛmu bi ne yɛ nuanom yɛ aka wɔ fie yɛmu bi ɛne yɛ yerenom nkasa yɛmu bi ɛne yɛ kununom yɛ aka yɛmu bi ɛne yɛ maamenom nkasa o yɛmu bi twe manso dendendendenden na sɛ Kristo ba na ɛdɛn na abɛyɛ yɛdeɛ mayɛ sɛ kurase da wobɔni na nane ne mpanimfoɔ hyia ɔmoyɛ ɔmmeeti wie a sɛ kabra kɔkɔbɔ dawuro na ɔfa dawuro no ato no kɔwɔ na baa kura no wɔafira no ntoma ɔde nananum asɛm na apie ɔbɛbɔ dawuro no a wo a woagye mpa no tie wo a wotie no ɔmfa ho deɛ ɔbɔ dawuro nkye da bia Mama mudi opadia na nakaya no ada uboni ne akaya no ebi so na hwa ojima so amepa amen amen amma sorry krono enye say life no you need to repent you need to change your heart in your mind amma sorry krono to say fashion who want to make you tranquil now the baby the corner udanga that is nonsense ama ntomane tadia nyo agency obi aba na wo baby no you need to repent there is amen amen change what you free bonne so ni obra ka jo se bi ni satra what you free bonne America the branch oba sorry a wonu tibi anko wo afia so a wonu tibi anko umpenipa asem adwemmone asoma wo yesisifo wo akromfo wo di adansia so wo wi adwuma mu ade bone kete na de ko tabu obo be kan kora kira wo wo ti ase preach babre bay wo twempra wo se disia wo yi nyinsa bu share disia wo yi nyinsa bu wo komunipa ana wo kena anso afare wo ya ma hyew Yehovah nenema no better pono Ahusia baba Israel Sanu mu chapo manyame akoko
say yeah me for na wura no na nyame hwe won na ponachi wo kum nipa 23,000 emosa wa ha wa brekura won tana so ni so ya di boye dia message ni ba so no ho na sakra wa jon a chan so babo so wa brekura won sakra asabara me katra me na da wo ma ha di wa jai because that be ameka Jesus na wo yenya metibia mo no bai won nante so no enya ni wu fo no enya ni wu owu ye se enya na na ho no onya nipa 12 no kra na kra ya bon shop asa me nya 3 ame nya ade wo ho sere wo de fa ne ma di agro wato jai loto kire the last thing we do amato guy any lesbianism to free also tia so adam a lot of people show boto not to show boto who you see come to correction lot of people say o yem si show Oga a final free ya ba sorry ayawo da yawo dem odi adanse so koda ba bia ne da oso afare nyoma nyina so bia wode ne wasem nani you can't run you can't hide yourself you need to repent when anya camouflage become pillar of Zion and don't be a camouflage. If you didn't respect your husband, what could you do? What you here? What can set run rough? Who are there? For you anywhere the show. Who knew could be? What was I do about common subject? And I was one lawyer. What you do on Prato and Poacasia? I don't know what I'm proud of. What just from you did the cow and Poa? I'm serious. That you should be a warrior. Obian to be. That you should be a warrior. I want some. I want some. The pastor for Musia. Musia man. Hallelujah. We never do some. No, so much it is not a good family. Amen. Monsieur Pa extended. What begin? What the matter trumpet form to me? Oh my Satan. Amen. Baba, be chapter 6, verses number 12. It can be a Matthew 24. Matthew Sampa 24. Verses 29 down. Matthew chapter 24, verse 29. 29. Anonymous. Christo Power, Baba. We hear that you know. We are the two some. Now, some of the two from Jahayo and Soma. Ever do for the slap of good fun. Now, a slow at what thing about us. I don't know any papa and sent and the bed dead. I don't know the Papa Jesus Christ. And sent them in my daddy. I was so. Now, as soon as you're going in our Assassin, a corner break your Ayoko Ashna.
Reuben for the God for Naphtali for and Joseph for na obehu oni papa ne se ode ba wo suru o se obehu oni papa Yesu se oba wo suru de abai murukum ahoteni ani monyam kese odi awase de abai ahoteni ani ahoteni Ebi ani monyam kese no ba so na ba fam ode tutubento enne na abafu obosoma wo mo de tutubento anene so aba no abeyi wona obo wa na fi wiase amframa nanu oso na kopem ano Jemasoka say amen. Amen. Na me trust na me sha. Na me yama se. Say Kristo ba masa. Obi ama hu no. Do the tradam ha. Na ni kefo na nte bankete tie. E ma mato na ape. Na ha na jimi wo ho. Ye be so kwa ti ato atudem ho. E na abehunu. So amen. Amen. Munimo da Yesu baba ho. Amen katira ho. Na me hwe ba buru no mo bia abia me kontu ya. Revelation chapter 6 verse 12. And so na to so nsia. Kenkai. What ten so na to so nsia na. What ten so na to so nsia na no. Me huri. Na sase wo so kese e. Gro. Osi asase wo ba dia bai. Wo so kese e. Atongo so. So we are done to me say me ko. Asase wo so a ade bia ye nipa na diti su bia wo so atuprefu. Asase ni stati say shekia. Usi abrosan to aso 100 ni nyina betwi. Baba tawa dia se. Onim so man foundation wo so na sase. Oje me so amen. Amen. Osi asase ba wo so. Kese no we are done to say na da hoya apa na ehye won e be ti se enwi kotokuo na wasane dane se moja na osrane aba dane se moja no so nsruma hwehwe asa na osroma ba tifiri so aba go fom te se de brodo ma wo so na babulu na osro yi no kwate se agoma wapopo monti ayi we nyam na mtro yo osi screen ye wo hoyi osoro ye wo hoyi osi aba dia bai obi anka bi osi aba dia bai osi ebe ye firi ho aso osoro wai ayi firi ho oni bi dia wa kire oni bi se nyame wa hada no odi aye roofing odi aye bibi ti se wasi dan ceiling pampase wo hunu dia wa kire na wo yamo anhyo nti wo crowd ya osinhia mu na jemaso amen amen ano wose shudia sasa Christ eba obe search screen we afi ho nti wo gina form a wo be hunu dia wa kire ani plan ani ahoden ni ani adini mu ana wa ba sakra waje wote boni bia wo ye dikai enku na wakoto na wode po ho nyame pase wo wura nko ye wo pamire o pase wo wura nko dane wo tai kota jai na kala na nyame dia ma you need to accept so you will sit down and not down the train paint you will sit down in the money paint not down a train roof you will sit down and watch a roof crowd in the bush last me can say you have nyame wa money pa bia o say di pa ko maye ne ho fe obo ni pa se dia tere won do nyame ani so oba ma wo se afem so aye tenten eno na ye ne fe oba ma wo hena ye kitikiti eno na ye ne fe oba ma wo tekra mamu aye eno na na nije ho oba ma wo nya ye kakraka te sem kotromua eno na wo hwa na nije ho opa nso ani no oba ma na ye mia jemeso ka say amen amen eno no opa nso wani no hwi obi asem so ba bi sa na nije ho jemeso ka say amen amen oba te bia mo anu ay kitikiti no obi so anu ay kakraka sa mo do nyame my penalty dia bia nyame ye awo asasi so oye ne sade tane o wona nisho
na yɛtumi tra ase sɛ body talent sɛ ɔbaa mɛhwɛ abrayɛ no wɔ ho mpaneɛ ne anyɛ kɛse ma wo na deɛ adeɛ na wokɔtwa wɔ nyina na ama no mu tɔkura na amfa abɛɛ ma nhyɛm na wonkyekyerɛ mmɔ wasena gyeme so amen asɛm baa na meka kyerɛ wo no na mehwɛ mmabaawa no bi obi tumi kɔ sɛ ne nufu sua nti yɛnyama no nufu no nyɛ kɛse sɛbi ɔbaa baakora no otumi kɔ ɔse yɛsua yɛnyɛ no kɛse ma no wonim sɛ bebree nso saa wo na tɔ ɔsua nti yɛnyiyi ne ho sradeɛ mɛgu ne toma no ebi nso wura yɛ ho nipa sɛ deɛ nyame de ama wo no you need to accept it wobɔ werɛ ne gyaa ne saa wode ane sɛ ɔbɛtrɛtrɛ so kama nkɔfɔ bɔ werɛ bi ankɔ abɔ werɛ so gyeme so amen mesrɛ wo be very serious sɛ woda w'ani ɛhwɛ sɛdeɛ wiase kɔdeɛ a definitely wobɛpete wiase amen asɛm baa na meka kyerɛ wo mehwɛ deɛ nam kwa mu ba medeɛ meyam hye me te bia meda hɔ na sɛ menya di yɛ bi saa meyam te mehye me na masɔre ne matena ase ne mabu sɛ mu sɛ sɛ awurade ba nna dodoɔ sɛe yɛkɔ nsɔre bɛtɛ awurade nni yɛn yɛtwerɛ yɛduru wɔ asɔre mu mam yɛdwondwɔkoɔ awɔ asɔre bɛt awurade wɔni yɛn wɔnim wɔn a wɔtena mesi wɔnim wɔn a wɔyɛ adeɛ abae ɛnyɛ wɔn a ɛkɔ asɔre you can come to church and say awurade niw so far as yɛbɔne ayɛ wo mu ma no adwemmɔne adwamansɛm ayerefasɛm ahohobira akɔhwebira nkwasiasɛm ɛne nneɔma bɔne ayɛ ɔma no awurade ɔhwɛ wo a mede amɛhye nkɔ asɔre bɛpɔsɛ for life ɛmɛ yɛkɔ asɔre to study the life of what Christ na wakɔ akɔyɛ wo homework sɛdeɛ wokɔ sukuu sɛ wobɛyɛ graduate no saa na wɔsɛ ɔba asɔre sɛdeɛ ɛbɛyɛ a wobɛyɛ deɛ ɛbɛyɛ kristo nkɔ asɔre sɛ yɛbɛboa aba so wobɛdi yie yɛnkɔ asɔre nkɔ ɔhwɛ yieyɔ yɛnkɔ sɔre sɛ yɛbɛnyɛ sika no yɛnkɔ asɔre sɛ yɛbɛsi dan yɛnkɔ asɔre sɛ yɛbɛware na because of internal life nti ne yɛwura asɔre dɛ wogye me so abɛpɛ amen mate sɛ difoɔ bi aba bɛadwuma nkɔ so woyɛ kɔsia ɛsɛ nyame frɛ difoɔ no sɛ w'adwuma bɛkɔ so ɔmo na nnim ɔmo adwuma ɔmo na nnim the purpose nti na awurade frɛ wɔ ɔfrɛ no sɛ ɔyɛ difoɔ a ɛyɛ kristo wura ne ne sɔreɛ ne kora ne ne samba nti na wafrɛ wɔ as the prophet woyɛ difoɔ a wɔkyɛ adwɔ deɛ ɔkyerɛ disɛm because obi a wɔ ha be very serious obi a no akyerɛ tv no aba sɔfo meyare nti na maba yɛse yare nti na mene na maba yɛse yare nti na Christ mfra me na deɛ kame kɔyɛ adwuma wɔ gyi kame kɔyɛ adwuma wɔ gyi mebata wade aseɛ the actual end a Christ mfra me yɛ sɛ memmɔ no sɛ mpa hɔ de abae na deɛ ɔbɛkye adu no wagye ne nkwa na nsankyerɛnne firi kristo mu adi n'akyi na wo a wogye diiɛ no wasa yareɛ gyama so amen mekaa da wɔsɛ taa na jesus so bubua anim a wasɔre emum a wakasa ne fira ne ɛno n'ani ate ɛna jesus kɔfa lazarus adamfoɔ na lazarus yareɛ serious na mare no mata so ma asɛ wokaka kyerɛ yesu sɛ deɛ ɔdɔ no ne yare tie nkwasiase mu yesu deɛ ɔdɔ no no ɔyare na sɛ wɔma aka nyina wɔtaa wo
don't show at show. I'm a call on say, Gary Conos or I issue at the site. I say, yeah. Me free, but 10 in the abbey. Mary and a matter was man. Almost what down for license. Why Yaripa? It's a member boy, I never sang it. Yes, you heard and we do not some uncle. Nakokati was a Naya Santi. Not a bar. Amen. That's what no one can say. And I am sent to know by I won't know the I am sent to know my friend. No, be a piano and send me another friend and Messiah. We are for what? Amen. Are you a Christian? If not, then repent. And you are so far we are the new. Or so far assemblies of God and the new. Deeper life, Pastor Diodu the new. Amen. And you are the last to kiss all new. So what can I see before? As I'm to follow my children and teach a movie. What's no man one takras? Because I don't know. I say I reach your money. Because you know that is a free shop. You would die. Oh! I am saying you know to get out. And I don't know so we are dear and be a righteous. Amen. And you be a yakata. And we'll fear. The Yamana Sipontia. What you must want to Amen. Send one yes to see for your crown for. And you come on for. Why will Yamba Aquadawa Tifia with you? What no Yamba pet and so pen? But be anyone else to suffer. Also, Colana, Pama, Colana, Napa. Now, I got to find what's that free. O papa na di dem. Woni so oba no na nka ato. Jema so ama. Amama bi sabi mama bi ajimi too much. Akwata wa no ya papa. Awiye ho. Me hwade aba. Won kansi. Na oson soma hwehwe asase. Oson soma ba tu furu so ba ku fa. Sabrodoma from akase. Sabrodoma from abusuna ke baburuku. Na oso yi no koi. Osuru we be yiri ho akọ. Tese mo awopo. Tese mo ma awopo. Na mepo. Amepo. Ni supo. Ani supo. Tu firi dia wo. O be tu firi ba bia wo. Asase so ayefo. Na asase so dia ba yi. Ayefo. Ni di pa Ebi pa kese ya. Ni asafo yi. Asafo yi. Adefo. Adefo. Ya wadefo. Ahodefo. Ne enkwa. Enkwa. Ni adesi. Ani adesi. Na itarita apo. Wo mo nyina be jani se ko hinta boda mo. Mepo. Ani mi pom. Akachiro. Na wakachira mi pom. Kache mepo ni metane se. Wakachira mi pom ko tan se. Mo hwa ya so fa interfit wo tia yin wan so ne adwama na bufuo no ho. Kasa amen. Amen. Okwama ni buafu. Enti mo hwa so fa yensie. Epise na bufuo da kase no adu. Na why? Betima gina no. Me shawra de maya na me yamache. Oje me so amepa amen. Amen. There be someone. Revelation chapter 1. This is the three back of it. So don't be behold. That's our Casasi about to be a thing. As a Yamian should not go so. So the one that's a time. Why is I don't want as a Bibian, a Kaja, Nana. Why is it Kuto, it me Pegato Cosmo? The Kaja, Nana. The person of you may be a water. You are Brabham communal labor. A sorry, I will buy. Yentia woman, middle Kum person of Benjamin answer. Super William of Fienia. Party, Papa, a quite true. Niano, ya. You must see a crime. Young girl, I watched 18 years. When my dear, don't want me to be heard. You are saying, let me ask her now. Can I say, what to be piano? I got done at 2 best to me. Only fun. But the other
aseɛ sɛ woyɛ virgin wonyim o first born wonko no second born wonko no third born ɔte afuma secondary school o third born hye o sɛ maa mɛ sɔrɔ la daa yɛ abɔ mpɔ ɛwɔ yɛ yɛ pɛ virgin o kwasi yɛ ni mu wo yɛ virgin. Psalm 1:7. Revelation chapter 1 verse 7. Ọsẹ nkanfọ. Ṣé wọn nàmúnú kúmù rìpa? Awurade yẹn sùn nàmúnú kúmù rìpa o. Na ẹni nyina bẹ hu. Ọsẹ ẹniwọ nyina. Ebi hu no. Ẹni wọn a wọn wọ no. Wọn a ẹdi pia wọ ne nfin kura bẹ hu ni bi. Wọn ewu nsuo bẹ hu no. Na asase mu nsuo nyinaa bẹ bọ ní ọpupuo. Wọn a ewu sọta kamiram ẹni bẹ bia ewu sẹ Christ n'ẹba. Nana payi. Awurade sẹ asem ame nfa maa no. Kɔkɔbɔ nkra ɛne yɛde soma ama deɛ ɔbɛyɛ fi no ɔnyɛ fi na deɛ ɔbɛkyɛ ne ho ntɛ ne ho ɛfiri sɛ berɛ no abɛn gyeme so amen gyae connection mane hiaw na wo kra anya nkwa gyae connection daa na yɛden ɔma anim nyame nam connection so bɛdidi ɛduru deɛ aden a yɛakɔnkyɛm wotu bɛ so amepɛ amen don't connection si jai ɛsɛ sɛ de akatua tiɛ mi investment yɛ no na ɛfa nkɔmɔ mu ma ɔba mi yɛ kakra jai kakyɛ mi sɛ yɛ bɛ wura mbɔtɔm na yɛ bɛ di ɔba asɔre no anya sika nto kɔrɛsia yɛ nti ntum ɔba asɔre ne ɔfɔdeɛ no anya bia yɛ nti ntum ɛwurade nka so amɔ kɔrɛsia nti nkɔ hɛfa na mu ɛnɔmɛ nka deɛ ɔbɛka akɔbɔ korɔ no ɔbɛfa kɔnmɔne so akɔpɛ sika de abɛbɔ afɔdeɛ ɛnyɛ nhyira ma wo da amen be very wise wogye me so amepɛ amen heaven is a must heaven is there na sɛ Ghana koraa mo hwɛ ma apoma ɛwɔ kurɔfo wei ɔde abɛyɛ ma ni gye paa ne sɛ ɛda Yesu bɛpie anka kɔsi ewu amena me kure na sa yɔ fɔ nso di akyerɛ jɛmɛ sɔ amen ɛni wɔ bia wɔ tie mu yɛ ɔfɔ asɛmpa no na nkeɛ ne yɛ korɔ sika ne teta yɛ bɛ tu agu ɛdan nyina bɛ twiri asase ne mu nneɛma nyina bɛ gya hɔ wɔsi bɛ bɔ wɔn na awu ɛde ne dan akɔda nti sɛ ɛnde a mi bɛ ti ewu yɛ gya hɔ wɔdi aseɛ mɛtumi ewu yɛ gya hɔ ɛni mɛkyi di a wayi sɛ me nam bɔnne so kɔpɛ saa adeɛ ne si na me kra ko hyɛ yim na me wu gya hɔ ɛnna yɛ pɔpɛ o boyfriend no ɛni ni gyae yɛ pɔn yɛ afra ne kɔn na no a na ka kyɛn sɛ bɔy yɛ gyae wɔka saa deɛ ɔsɛ ma gyaw ma fi Jesus jẹmẹ sọ kasa amen ọbẹ kakyɛ sɛ ee agenti wo yɛ serious yɛ serious ɛnna ɛdan na mi ha ama no mɛtɛ da wɔn sɛ safoa no kura kofi ɔ safoa no odi kan akɔgye ansa na ma ba bɛ yi mi ɔma n'aka kyerɛ sɛ wɔn nim akyi nkɔ heaven na mi nso mi nim akyi nkɔ bɔ nkyɛn mi ntumi ne wɔn ntwɛn mpana mɛ gya yi mi nya aboa ne yɛn nya ne ho adeɛ nipa deɛ yɛ si ntua mi tira adeɛ mi mpɛw fa o gyi mi kɔ n'adeɛ tua toɔ. jẹmẹ sọ amen ehiyami o ehiyami mabawa mesiramu heaven wɔ hɔ nadeɛ mmarima da ne atumi ahyia Christ ama na dwama mo nyina wato akɔfo ne sika wabɔ dwama aboa no wɔsi mi ni sa papa paa gyemɛde a sika ne mi ni wɔde kɔtɔɔ lafi de buhie gu Yesu owie wankɔ fie bi wɔdi Yesu akyi ataadeɛ baako na wɔdidi Yesu akyi anya ne kan anya ne fare obi a wasi tutu wabɔ pere manda ogya nneɛma nyinaa wɔdi Yesu akyi wɔso de afei na wiase nneɛma no wɔ fam obi agya ne deɛ hɔ na wɔde ɛwɔ fam wɔso afɛreɛ
hwɛ wɔnam mununkum reba na ɛne nyinaa abehu no ane wɔn a wɔwɔ ane wɔn a wɔwɔ no asase mu sua nyinaa asase so musuo nyinaa bɛbɔ ne ho abubuo ame awurade sɛ mene alpha ne omega no deɛ ɔwɔ hɔ na ɔdada wɔreba ade nyinaa so tumfoɔ. That is Christ. Aberanteɛ amfa nneɛma nni akora mo a mo pirikyi kurom no nkogyina bɔnten pirikyi nyɛ wɔadwen sɛ wɔawie. Judas pirikyi Judas meso ade abae ɔpirikyi Ananias ne ne yere Sefaria pirikyi ɛnyɛ key to heaven na mmom holiness, sanctification and what? Righteousness. You can preach and so now you can bonsam. There was so funny as some pekafo bebre omo ye demons. Evil spirit possess one. Into preaching you nothing. In come say you nothing. Holiness, sanctification and what? Righteousness. Examine your life. Spirit to be under control. Examine your Christian life. Ojúmọ̀ sọ àmì pa àmì wàtúrọ̀ sẹ sọ ọbẹ̀ ní kristo yéésù hóhómù a ọ̀nyẹ́ ní díà ǹjẹ́ nyàmé hóhómù jì mú a kàwé yẹ humble for the spirit of God is a humble spirit nkàwé yẹ humble kàwé yẹ hantan kàwé yẹ dùá sá kàmá ọbẹ̀ tí nùwà so ojúmọ̀ sọ àmì pa àmì mi sọ di ọba àná mi yẹ wá sẹ bí ẹ dín sẹ́ńdì o. 22 Revelation chapter 22 Revelation chapter 22 verses 10 Revelation 10, 11 and 12 na wakakyerɛ me sɛ nso ahomadi sɛm abrɛ no apɛn abrɛ no apɛn deɛ ɔntene ɛnten ara wɔsɛ deɛ ɔntene no ɔntene na deɛ ɔyɛ bibira ne hɔ a wɔka kyerɛ no ɔbɛtene yes what you asam was the on na de oye fini nya fia ba ni trim at the trouble ni sam kura obe ya to fam o wi no say de oye fino nya fia la oye fiara na de otene enten ara na de o se wotene no on hwe ne tene ne kwa so no nante na de oye kronkron nya kronkron de oye kronkron se nya kronkron hwe mere bantem o se hwe ɔrebankam ɔkranakatia wɔde berɛ obiara sɛdeɛ n'adwuma ha de abae kenkan wɔse ɔne alfa ne omega ɔkandifoɔ no akyidifo mfitiaseɛ ne awieya nhyira halleluya wɔse nhyira ne wɔne hɔ ade abae Christian garment the garment of righteousness wɔse nhyira ne obi a wahore ne ntaadeɛ na wanya kwan akɔ bian nkwadua no nkwadua na wafa apron ankokuro ni na wabefa epre na no ewura kuro na kuro na ti ana kraman wonim sɛ church na no Christ na gyina hɔ wɔsɛ bɛ ne pono na no hwefo so bi fam so komu a deɛ wɔmfa kwan na no wɔforofa baabi ne yɛ forɔmfo no twafo mfa nneɔma di akɔ ɛnyae kristosom sɛ wokɔ nkramo ammoa wo ɛnyae kristosom da sɛ wokɔ awɔyɔ ammoa wo ɛnyae kristosom sɛ wokɔ Jehovah Witness ammoa wo nkɔtɔ court ɛnyom yɛka ne sɛ Freemason don't do it ɛnyom bi da wogye bɛ so amepɛ amen hwɛ yie nkɔnkɔtɔ yɛka ne sɛ Illuminati no ɛnyom bi da nkɔ Lord ne nyinaa yɛ bɔnsam som Hare Krishna ayɛ bɔnsam som don't go there wogye bɛ so amepɛ amen Latter-day Saints ayɛ bɔnsam som don't go there be very serious adiifoɔ abayi many prophets they are demons nkɔ hɔ you need to study your Bible day and night practice holy life. Nipa bi a mempa adamfo a wokyenkyere ho aso abɛfom adamfo a bɛyi ware mempa adamfo
ase kyerɛ ne sɛ nyame frɛ na meni hɔ woyɛ sɔfo a yɛ adwuma no kɔgye akatua wogye me so a mepɛ amen amen nti nyame de sɛ obi a wo ha meka kyerɛ ɔnyɛ wo nti na yesu frɛ wo wɔno na woano ɔfa wo bɛ wo na ade nnipa ba wiase ɔso ɔma wo wobɛtumi andɛ kɔkɔbo no ɔno na ɔno di nnipa ba no ɛso wo nko a wama bi mfa wo so ma ɛdɛ na abɛ kɔkɔbo no wokɔ abɔɔdu na ka kyerɛ sɛ onyame ɛna mekora ma ware na meyɛ so ɔfa wo ne awo a wo hyia gyeme so amen mepɛ sɛ after HIV akyew ɛnkye wo kra akye nipadua no forget about the HIV and repent sɛ HIV yanku na wonyini bɔ abrɛ wo a wobɛwu HIV yanku na wonyini bɔ akɔkora a wobɛadeɛ bɛyɛ nti sɛ HIV akyew a ɛno doesn't mean sɛ ma focus nyina nkɔ HIV no so no ne kɔwura baabi ani kɔ a sɛ ɔyɛ deɛ bɛyɛ no forget yɛwo wɔ bi wɔ ne na wɔtwe no wɔwi obi nso nya abosom nsia bi nya 20 years wɔ kɔɛ wɔtwa 43 with AIDS nti wɔdwene firi nyame so nti ɛsɛ na akye wo kra prepare your soul hwehwɛ baabi a wo kra baa deɛ bɛyɛ forget about the sickness ɛnkyɛ wo na Yesu aba yɛnkwasiafoɔ yɛ adeɛ bɛyɛ dede wɔampa no afa wɔampa no ato akone medeɛ mentimi mo na mmom ɔsɛ menka nkyerɛ sɛ ɔbɛba gyeme so amen adiyisɛm so ka sɛm bi adiyisɛm 19 verse 11 Revelation chapter 19 11 wɔgyefoɔ no ho adi so ade hu ɛnu sɛ ɔsoro apie ɔsɛ wɔhunu sɛ ɔsoro apie ɔpɔnkɔ fitaa bi ni deɛ ɔtene soɔ no yɛsɛ ne din de ɔse ade ayɔ ane ɔnokwafo obu atan obu atan otu satreni otu sɛ wɔtene ni n'ani te sɛ ogya frama ɔsɛ n'ani kosua ɛte sɛ na gyaframa mmɔtɛ pii bɔ ne ti na ahemmɔtire pii bobɔ ne ti na ɔtwerɛ tin bi a obiara anim ɔhene bi a yɛde no si akonnwa so wɔ Ghana wiase ahemmɔtire ɛbɔ bi gye ɔno nko baako bɔ Yesu ti deɛ nti a ahemmɔtire no nyinaa bɔ ne ti ne sɛ adwene bi a wɔhene no adwene biara ɛwɔ ne tiri ɛwɔ ne tiri yɛwɔ dwene bia sɛ ɔdwene papa sɛ ɔdwene bɔne ɛwɔ ne tiri dada a ɔbɛpia wo soɔ no wo ne wahene no ɔsɔ ɔgye sia no ato wogye me so a mepɛ amen moma yɛnwane ne yɛ kra nkwa yɛnto yɛyi yɛne mfiri wiase ɛne mu afɛfɛdeɛ mu menenom ahemfo akɛse awu menom asɔfo awu menom adufo awu menom asɛmpakafo awu meka no ate aseɛ sɛ you can die at any time you need to repent yɛne yɛwɔ ha obia ne wɔ a wɔwɔ da akyi wɔde bɛwu na meka no kora torɔ no aso mfa memfa toa so kae na n'ani te sɛ ogya frama n'ani te sɛ gyakyerama na mmɔtɛ pii bɔ ne ti na ahemmɔtire pii bobɔ ne ti na ɔtwerɛ din bi a obiara anim gye ɔno nko wɔtwerɛ din bi obiara nim saa din no gye ɔno nko agye ɔno nko a ɔhyɛ atadeɛ pii a ɔde bɔbɔ ne ɔse ti atade a wɔde bɛbu ataa no wɔde anum mogya mu na ne din te na onyankopɔn ne din ankasa ane nyankopɔn deɛ asɛm na dɔm a wɔwɔ so tete apɔnkɔ fitaa so di n'ahyehyɛ gyina pa fitaa a woteɛ ɔyere papapapapa na wotie bible kura wo nibi wo ayitoma bɛyɛ sɛs ayitoma bɛyɛ sɛs deɛ onim ne ayie sɛ wobɛnya namoa we nti akɔkɔ funu ɔkɔ a na wo rɔba hyɛ no berɛsi a no rɔba ɔmo sate so ɔkyɛ biara no wahwɛ na waporom ɔbɛgye nkradɔkɔn ne nkyɛ no wɔagye bayerɛ wɔagye mmom kookunu no ohwiehwie gu rɔba ɛyie contractors bɛbɛɛ na motumi ka da nhyia ɛmaa mo wasɔ dɛ ma mani amerika moyɛ contractor yi ɛbɛɛ na mmaa mpanimfoɔ a mowasɔ dɛ ne maama mpanimfoɔ motumi ka da sɛ yɛbɛhyia de wo sɛ mo ani gye ayie ho mpa ɛbɔ no sɛ obi mu na mu ntwa ntoma obi awu hyɛ obi awu yɛtra se
ana ebe wo say wo nyam wi je we so amen amen ka chi obi asabi bia have no ma lia taso ataso kombira so pia me no kobi enti hwabi yie wa ma wa habe wasi na niti se jaslama na wasatade bi odabo mo odi apa mo jam ni tente Nyankopon asem ni dia nkasa adi Nyankopon de abai asem enti obi a ofa na asem no afa di obi a ofa na asem no afa de abai enti asem we betre mu awurade di nti mu jema so kasa amen amen di Nyankopon asem na etomo wo so tete apoko fita so edi na ti senta ndra na frana na be firi nanum na nanum aya sika na de nanum adwa amanaman abapo amanaman wo dade poma be yen won wo dade poma yero wona o tete Onyankopon ade nyina sutumfa bu fa edin sachi amana yesu no din bi a watwe atare na sim se ahene ni mu hena ni awura mu awurate be pasa enne wo kofia wo twere ho na busa ho se me kote na mi kofie se me koda na mansore ya me ni awurade ntam tese jemeso amen amen me ni awurade oba na opa na se wo be wu awu oba be gira ma na hera nti ala wo obira na nya nsu nti da bi ameka wo yefuri kekan ya de wo kanti hospital na ye di so wo pa na na so be fia entrasa emegira ni abanse ye fu yare bi aka na nyame anka wunya wi obira de so ye tu wuo na seda ada wo wuo ne baba no nkai ya 20 adisam 20 verse 11 Revelation chapter 27 amanaman nyina wusore ni atemu osi amanaman nyina wusore ni atemu na mu anyi tafita kokro wasi wo hura hiwa fita kokro e dia oteso so nya saka bio na mu anyi masina mu anyi wafita kokro kata wasi na mu hura hiwa fita kokro ne dia oteso ani dia oteso asase no so dwane ni asase wo yi e no so dwane na we abio why asase dwane oto Lucifer no ani na bofo na asase gibi ana osoro anso gibi enti Christ eba no obu asase atai ani obu osoro atai ando asase dwane osoro so ya dia dwane na wanya baabi ama won na mu awufo ketwa na kase nketwa ani akase se wo teta anyi wa nanim dia wo pon no dia wo nyem no na wo pon no oba pie dia wo koyi ne gu ya no so oba pie ani akwala ya wo no one day no wu ye no so be pie obiepie ngumem jema so kasa amen wo se wo fo nketwa ne dia ba kase no wo bie ngumem abusa nkwana ne se wo because ko wiase ne ko di sof ko wiase ko ye wahere ya dan ana wa obe me command wo se urade nyamea ne dia me koton ya funu no na ya asiadu ana oba ya cha ana sanka mi o wo na yi me firi o ya funu no onyame hwa nyamea udi adanse o se kura be ko jem ma me ne papa no so on toa mo yes jamaso amen why you say tawatamo woni ma na fatre ne to mo yoku na nu ho na sakra wakai amen oje so amepa amen abatra za yo ayi wani mia faji we ya faji why you say akom yedum yansa ana yenum ensia enso de otoso wo twere kora de na nkomo ya ntafo waka ya bozo bi awa de na trans wo kwa ya no wo hu se nya na wo soro wo hu se nya me de fie person na wo wira ho na ko fie a ko so ko bobra pawra de chaw we na ma for dia fa sika ko mfa na sa na dia ne nya tua
po ɛno ne hia me wogye me so a mepɛ amen ansa akwawe papa yɛ wawe ofia nan ɔka nipa kɛseɛ ho ɔwɔdi sɛ n'adwuma ɔbɔ yɛ nyinaa no wɔntumi ansom awurade wɔtena ne no nokore mu a wɔbɛkɔ gye ɛnyɛ ne dwo a wɔdwo asɛm ne yɛka ɛsɛ ɔyɛ nipa sɛ ɔdwo ɔne nyame nso ntɛm wa atɔm nsi wu yɛ no ɔmayɛ ɔkɔ abraham kuku mu ɔna ka kyerɛ yɛsɛ obi a na kɔ abraham kuku ɔmo nsakra ma ɛsɛ wɔn aka yi sɛ nka me paa yi bi nya dako akɔgyina independent president ne ne cruise na gu hɔ yi obi ntumi nsɔre kobira ne hɔ ɔbɛtumi asɔre kanda ne kufu ado de ne sɛ bɛsum na no atena ase ama ne taama so wontumi nsɔre because akonnwa no a wodi no ɛno nyɛ enough ɛyɛ nothing because obi abɛdi ìbàjẹ́ wọ́n di àṣẹ àti ẹ̀sọ́ngbó yẹ ìdáná wọ́n ní wà kọ́nyẹ́ nyina wọ́n ní mu Jesus yẹ wọ́n jì mí wọ́n yẹ stop wọ́n ní mu Jesus yẹ wọ́n ní wà kọ́nyẹ́ nyina wọ́n jì mí asẹ́npá ànàmẹ́ka sẹ́mi di hẹ́rẹ́ lẹ́kọ̀ọ́ di bọ̀bọ̀ nsa ẹ̀yẹ jì mí yẹ bọ̀bọ̀ nsa ni nyina náà wọ́n ní mu yẹ esu a wàhíní yẹ useless wàhíní yẹ sẹ́ àdìyàbá yẹ yẹ useless ẹ̀nà ọ̀nà pàì ababaawa aberanteɛ mesra wo hwɛ yie na wanka wɔn a wɔ kuro n'akyi ho pere sɛ wobɛka wɔn a wɔ kuro no mu ɛho bibusa wodi wɔn nkɔ nwoma mu the book of life wodi wɔm edi wɔn a wɔn sɛ wodi wɔm the government of Jesus Christ ɛbi sɛw atena ne ataadeɛ sɛw I want to ask you and the spirit of God at you move. Why so wow decide you want one you put them was saw them you put them cold at your sky no yam and now on walk around as I was I okra one now only Jesus Christ is coming to say slap off why they do a dance here. Now you are doing all one new. That is a question. Baba come and sit on the phone. Opiapia woman. Opiapia woman. Opia woman for Pia. I am woman. Opia woman for fra. I am Pangoma. No one and some. One among someone what you know was who are for time. Opia for said you must say you must you know for when you know for a woman. One as summer. One as summer. You want the upper? Who better said you will be at said in the matter. No, to one as some other children that had any yea, no plano. What's what kind of you? Or one as some other you want the other for you. When you're mentioning about for the Kumbi, the Yatlas at as a forecast. Yamedian in our paradise. What is here? Will be our paradise, be a crystal bar or that kind of wabba. Jemaso, amen. Amen. What makes you for a come over the Peace. It's better for everyone. Among you who are for nada, say paradise no was as usual. I was Sankori and I said, what don't you? It's better for you so they live holy life. Now the Christ akotna. Amen. And shining the pan akuma ya radedia. Yes. And shining the pan not in the idea radedia pa. Amen. Philippians chapter 2 verse 5. What's in the Christian tribe to the crowd the Amobi? Yes. One of them to be a man, so I'm going to fast it. So the Christian said, or to the home pen for quarter idea about you know, sir. That will be one session. I said, you are not in who is sending bar. Obadoma, who are poor man for the Christian Sampa. Philippians chapter 1 verse 27. Not any from what done it to him. Now, you are your Christian. If you say, what church I am, they are telling us. They are coming from a Brabadano. Young Tuni Pato, Data, what I say you are corner. And then I tell you that you are and contract. Now you need to be a correct. Because amen. Amen.
Oza obi asori anu osu. Ghana yete. Bishop ebeye dinner chense. Nadia ebeye mmere bio ebeye dinner chense. O Lord kwan ye ya interest aye. Jeme so amen. Amen. Yes yes ye ba bi na ba bi nsu tutu. Nadia asumdua baba wi aseta. Paul tried to come out Thessalonica. For some Rabba Cassia was from Union a hotono. Sabre no say an idea. We two for what? We are sitting a colony in our chum and not the right to our sword. Says some sure and not some into myself. Some a Bamato person, some of them and never do another crop. My mammy, my sippy, but smell that do a muti immediately. Ha! So rather don't not be a child. A privilege because you're cutting and you're telling me you're cutting and you're saying, and at the word, I Genesis 1. The Murray American was a cast at the high. Oberton one when I look at him 50 years and as a more. It did not go him 50 years as a mayor and the high. Nti adiacho na uhuru hwan a se wa huru Christ na nti se hwan ba jama so amen na hwan no ye hwan a me ba no ojuma so amen pa ka se amen na nti se hwan ba sumu nyuma ne de menya bi ewiye bi mu ne yakọ Satan fa nipa ano nti wo so mo ba ya yetnya attract hwan ma no be very wise beware jama so ka se amen beware Satan ya be wakono obi boni mu asema na anu anya sika no ato Land Cruiser no ato Prado no ato we wo twam wani so yamnyina woni nyina be kwa hye boutique no ato tonyo ma bebre wo yi sika setie ni obi ani ka bu tu sika won hye ba tractor. Be very careful wa ma ye nia ehuna kirade o so oni tifo hunu ba ne ye beba no de ne ho hinta entete kwafo na fam anya asotwe obanya nsafo ma na jadeje no ba kwasia anu wura tibise afutu amede ma wona se ohuru wadwire ohuru wakomam nya antoboase na twawura na nti wo die no odom suro wurade jema so amen and so wurade apomo ami agro na me sha wona okase amen